hypocrite ni twi din ye nyaatwom Akomfuor no bi eye nyaatwom nyina sɛ yesom ɛwɔ nokraturo ɛkwan so eduru baabi na obi ka nokra yentimi ensekire no enkanche no mmɔ na baso sɛ ade a woyɛ yɛ die ɛyɛ ne kwan so pɛpɛpɛ ne ne na machire na ye de phone ne ye de frɛ de woyɛ yɛ die ɛne antwa ye ɛne ni sanka woyɛ sa ɛne wo sɛ woyɛ sei sabia buru sabia wisi obi timi kan obi asɛm teke su ne ɛyɛ chiu obi ba bi sase obi to atwe obi ato enya ntwe ma mu nyina mu akɔ aba once again ene ye bekasa e dia fa the hypocrisy hypocrite a ewo akomu hypocrite ewo nananom Akomfuor ebinim eso obi ebro mraso obi ewo kwan se wo ka obi asem obi de woni kwan so ne de sabe aburu wo kire na adwe ana eno eye hypocrite enti ye ba ne ya betu na sere ne abasa ne ahwe ba bi ansem na ebobo de efri eba eno nti ye ba maketeke na tu a eye de bi ameka ebo aben enti na wa hwe wo sade emebo wo eba wo dia the hottest program in town so far baby abefa bia na obi abisa chio aden obi to atwa na to abedru ye ba na ye bekika emu ensem dia maw ama bibia etimi aye kama na ansa na no yenko hwe the video of the day na afei ye metwa dwumadie ni so sema mi bekan me nua Akomfuor wutie me ma na nya o ya me ni me ho ya o me ka no kra che o pen opa afa apaja Akomfuor bia udware swimming pool a me ka asema che wa brew sunsun ase swimming pool udware a no brew ho ase o brew sunsun me kire wade bra kire ne man kire nkwanta dem obedware swimming pool a eye pool a wankasa waye no fie wono ma ene onyere enkwa ne efise swimming pool na akodware no instructions wo manager wade bi ni Akomfuor bebere modeda munim de America we America obeka say ayi tete kwani be we tete kwanti na wo ka obenya swimming pool wadware wonim de wokeka wonim sunsum sem wonim sunsum ahintasem onye wadwen se wo pe sunsum akira kwai ama wo ho ama okra na watima ko agye nkrofo agye Asanteman na o ma ya wo mu asi ho entu beka se be tete kwani Hypocrisy so de fufu akobedi na so wodru ankone bom ma ne ka wasem kitwe bo ati swimming pool mu kodware a ya na ubi sase o swimming pool e kodware se oba ma ne hwo upan se se wo bu nsada swimming pool mu kodware no oba bu nsa wodem ene wo dware ena wo Akomfuor wo dware enti nso ne wo bu nsa na wo dware hu mogya wo mu no wo dware bla efie wo ho no embepada ne Akomfuor obekọ swimming pool kese na ni pe egumu more than 200 ne Akomfuor mu no the swimming pool mu na wo dware e ma ye ne egu ye nsa foforo e ne egu ye nsa dada o ma pa de hyehye ase obi kura yi ne pa de ne firi ho e na sabia mu sebegya no ko dware nsuo no o dware nya na ne nsa dam sabi kafra che na se na o horo no ho mogya na o dware no dem na Akomfuor mu o dware na wo bro susuma se na wo bro krase na wo toto ho ase ususum ni nyina yira sana tia na rakese no kronkron ta no Akomfuor era wo se wo ka no kra kire wo pen o pafa o penso a jai efa eto ho ye nyina megidi se ye besua de e de afrim e wo kwan a ye fa so a eya na ye kɔ emontene so ekɔgege ye ni e wo swimming pool ni na se efo no menua no maame ne papa no Akomfuor de ye nyina ye mfa emu aba na ansa na no dwumadie kase bi ebeto so ewo eye abenase onwe abenase a the 77 dwarfs kingdom the 77 dwarfs kingdom omamono nana mensa eneno 16th September enu ye Tuesday wasi okurani na ntwie ni dwan na brechie kyerese ne nkokɔ ne dabdabo ne muanso ne nyina ye ready a wode ebema omamono dina bosom kese no wode ayi musuo di ama no enti sa Tuesday ni de ni nuanom Akomfuor media manfo timamufo wode ane se wo ba na wukura wonsam nsa wo ba na wukura wonsam nsa ye twa aboa no na wo de wonsa na ma oma mono nana mensa no no de agu nsa no nyina ma benidie wo ha kwada na dadwene na obia de aba na afi wo de emwani nyina ye sacrifice ama obia a problem ama bibia so atimi aye kama wo wie pe memenda 20th
September no eye apesiri na afi 21st September no ye kwasiada na yabo edwadata ahyefa kese no e de ama omamuno dina entina mensa asem wadama Tuesday ni ye musuye Saturday Sunday no so na ye de dwumade ni nyina ato aso ebetodwa ewo omamuno nana mensa ahemfie ho wabra wo ya amamre ni amane edi bayire mumye nyitwi ni enye brade na fege nkonkopiem ama bibia entumi enye kama ye to adwumade ni so eye twio ketekesu ni se de edi kan ede to mu anim no the hottest program in town so far ena ye beka the hypocrisy ewo akomu hypocrite ni twi din ye nyaatwom eye nyaatwom na arma Akomfuor no bi eye nyaatwom sane sen ho adenti ena sabia buru sabia wisi ye nyina se ye som ewo no kratrodo ekwan so na eduru baabi na obi ka no kra yentimi ensechire no enkanche no mo na baso se ade a wo ye die eye ne kwan so pepepe ne ene na machire na ye de phone ni ye de frɛ de ye de ene antwa ye ene ni sanka wo yasa ene wo se wo yesei na me bi se wo nananom wadama sabia buru sabia wisi obi timi kan obi asem na obi mom de oni kwan se ono de oka obi asem ana eye hypocrite. This is the hypocrisy ene ye kasa de etia obi wo kwan Sabia buru sabia wisi MC Rapture or didn't tena another platform so na ohurumie na chese me de mitwam programmer obi wo kwan se na nanom adama one day otimitena se kasafa program ne ho bie na obi kwatwa bia me de mini kwan se me de sabia buru me beka bia na adabra ka o hypocrite ni nsam na ye ka no ebia ni o nananom sabi media na sam beto so a nipa ba akopɛ na won ho kwan se wo kyera na adwen ana eye questions eye hypocrite emwa muma ye nyai empanifo sabia buru sabia wisi obi apɛ bagimifo agoro nanso na awo de obi ampɛ MC Rapture wo oye programmer ni hu anika oye concert wo kan sem yesre wo giye ni ewo programmer se nanso se bibi ankoye na MC Rapture kro ya abetena sunsum headquarters no okoka de a eno de yese wabobuom eye hypocrite ye penam na ye program ti ye de dan form ne ye frɛ no me say ye jeje ne so Waya program ni nya wie pe ni en na to nkwanta apan. This is hypocrisy. Emwa ema akom ne nye. Emwa ema akom no ensisa bi ekwantrodo no eso. Enche bia na evangelist akwasi ewua. Epega na no edisi obri konfo anoche ho wo horo ne sa apofe chese wo kanya ka di wura golden stool chese sikadwa kofi mu mame momi mu ase. Na nanom Akomfuor tena ase eye nhwehan ehwe akwase ewua e ma ne keka sabia buru sabia wisi ensem fata anim guase ensem ho ade kire obri konfo anoche e ma ebi ka sabi sikadwa yewura na nanom Akomfuor obi antimi ama abonten ameka one word mpo we any the hypocrisy na ye ka eho asem no enche bia na Domaahene na agima badu enso eto ne no edisi ye sikadwa so muhunu se be sikadwa no ba soso obi ani ho a sabi otimbeka bi miyi eye nana black power na eye Akomfuor yaw the red and white powers oni nana mafo weni Akomfuor mienu etimi beka bi enam se nana kwa mepon ana odefo kwakubu aten na anoma Akomfuor a etimi ba abonten ebeka bi ani. So where is the entire body no? The Asante Regional Traditional Priest and Priestess Association na ye kabo mu no empanyini kunini na wonom de da sakuo ya no empanyifo no mo we any hypocrisy na ye ka ho asem no ye ne ase ya Asanteman Akomfuor nanso obi adina no ebesi ye som ho a ne aye no hwehan we eye hypocrisy. Adam obri konfo anoche nti ena na sabia buru sabia wisi akom ate atese ewom se na Akomfuor tru da mo abeye bi wono meko nanso obri konfo anoche de obeye ye no ena sabia buru sabia wisi abeje ntre ha
enti adenti ana wonom esom sabi wo mo se wo magye nkwa wo mo se wo Yesu Kristo no wo se Akomfuor bi atwena no sabi aburu asi Yesu Kristo ho adi natam adi asofo ne bi atem ebi nsida Akomfuor kura bebo ohum so wo be hu se de asofofo no ebesi asopa pa de afa wo be hu se de asofofo no ebesi atwa wada pa awremfo na adai ena nananom mo ya yenhwe han na adenti ena nananom mo tena ho na sabe mo nso mo agye nkwa na ene wama mo anya dini mo nso mo agye nkwa na ene sabe aburu sabe awisi mo hwe ne so atu anamo abobra no mo de obi de ne nsa ka no pe na mo ayenhwe han to wo we any hypocrisy na ye ka eho asem no adenti ana ye frɛ ho se Asanteman Akomfuor nenso wobi di nano ebesi sikadwane Asanteman ho a na ekobasa na anoma Akomfuor de wonom atiatena adenti ne ade ensase yebo se eba no sebe Asante Akomfuor a ye ne mpanyimfo ye nom ene mpanyimfo nenso asem kobade a yenya panyini bi ema na meyi ano mfa maye na yenso akidifo no yakoma entimi nto yeyem. This is the hypocrisy ye ka eho asem adenti ana akwam no yesesebe yesum no kretrodo ekwan so enkeka wanim no kre yesebe akwam yesebe no kre yemfa nkontompo ensom nananom nanso se bibi nye ewa akwam ne ho na se MC rapture betena se na se wo beka na yesopa no we eye hypocrisy na ye ka ho asem ada no make a program me wa na me papa panyini ba Akomfuor na wa fra me MC rapture me no Nkomo ye wie me ko hu na adenti na wo sopa Akomfuor no saa amsenana ni se hunti ana sabe me sopa Akomfuor ewo egina dua be so na nantimuni ho na ye nyina ho aka bom se association nana entikuo na amotete yi bebrebe no ekiresen yenhia yenya nkyerɛkyerɛ de enya wa akomunimu no yenyim frim ebuo ne anidie na eni akomu no yenhye nkwada na asabe eba no na yenkyerɛ omo kwantrodo no omuntimi mfaso enti ade enti ne duru baabi na ebi ankoyie na me de me betena ha beka wo se me sopa Akomfuor we ni hypocrisy na ye ka ho asem no na anoma Akomfuor yo madwen se obi ansom ne de obi anfa ne de na sabio da bia meka senkate proye ba ko be senkate duasa ye ka unya bomu pe sf sra sankate ne nyina a pro na twans enti ye kwaka we ya eno ya bobuom hypocrisy na ye ka ho asem na no ya me release video bia na eno eye violence a ewo na anoma Akomfuor binim entamu a me tena Nkomopa studio ha ebobobodin ehwe se na nanom panimfo ehwe na omumfa eye wo na nsi form na omunsiesie wo mu ntam esanse akom ye wodo akom eye emwa akom eye sabia buru sabia wisi onua akom ye abusua midiri se ye nyina yake ho abom se abusua baako asabia buru me nim manum ye ntimi nam a na me som me kura hypocrisy ye kofre akoka ye se me de sebe nananom asintentan fidie so na me horo wo mo hypocrisy na ye ka no ebinie obie na no a wose han eho a wo de sebe ye nananom Akomfuor nsem akotena wo ka no eho wo bi fie si ho ti asem a kwamfumu eho wo bi fie si wo na wo rafi se Nkomopa so na wo betena ya wo ye program wo rafi se Nkomopa so na wo betena ya wa fa hye ye bo ho dawuro na wo de wo bekasa wa ha na wunya adom mienum yansa bi frɛ wo se wo mo bɛyɛ wo adwuma wo ye ma wo nom no kretrodo ne ayi kwan so no mpache wo satem a wo de na wo kasa no aha Nkomopa studio ha na wo bi fie esi ha we eye hypocrisy ana ha de na yesin krofo abrosan esisi wo se wo mu metie wo kasa no wafa ho enemy echemanson nanso dia wode mobile phone frɛ no se wonu mpo na me di natem no wone me ye baako wo sɔre fa phone efrɛ bisa se de me hotie wo frɛm se me mra ne program ase
This is the hypocrisy ye ka ehho asem. Ubedu afacha ase, ubekọ nchenchen, ubekọ na nananom mienu, ye de omunua Akomfuor asi ho, ni ye di natem, na ye horo no, wa bra asabe, obetimi afra na aka kire nse suban bi ne, ekwan bi a wo fa so, enye ntinka jai no. Dabi, this go di natem. We ni hypocrisy na, me beka ho asem ne no. Chese me Akomfuor we die said otie bia me penasem oye minyame oye me mento asem obeka bia me die say ye boni o say ye papa o me die metanachi obi die kwakire na adwen a enam se minni na afanti no e wo se me be dinatem e wo se me be kasa bi nsam a ensam fata de kire no we ni hypocrisy na ye ka no. And now we are saying your word say, would you obeko obi boom, no obi de wo ma boom. Ghana mamra sabi edibu o mine wo obi chemra no, ana say e equalize ye nyina. Hypocrisy na ye ka no, ebi nie. Sabi asem aba na bibia nkoye na ye betena se asiesi asem no dabi ye frɛ Kofi a ɛsono de ye bɛka akire no ni abɛfrɛ Kwame ɛsono de ye bɛka akire no de asem a wonso wo bɛka no wo wi a no wakɔ divert no no wakɔfira no ntoma na ɔde akɔma Kwame na dabia wo ho minasepo we any hypocrisy na ye ka ho asem no. Aden asabia buru sabia wisi wani tuya pefe se nipa wodi machi enya akwam na aka no nipa wodi machi enya sabe bosom na wone so na enso mama ne kwan wode na adwen ede tententan fidie so wo kansa mwede ede bebum krofo afa so na enso ye ntimi nka ekoye kwa amede a ekwo wo problem ekoye kofidie ene de ya kwantro do no so we any hypocrisy na ye ka eho asem no. Adenti ana makwati minu Akomfuor ho asem na memfrɛ no enka nkyerɛ no sɛ asem nie we nie na ɔkyena de meme ye nya ne saa ye nya ne sei na akom ne ye nyina entimi nya kama dabi adisa we ye no ukotena platform foforo so na ukodi na tem wie we ni hypocrisy na ye ka ho asem no. Etien kwesi da bɛn ene ye de nokre ebe nante. Etien kwesi da bɛn ena nananom wadama ye de nokre tuodo na ye beto ye no ye beka ho asem. Obri konfa no cha asem ana mekan awuku gwampanimfo atrankonwa nananom ani bre na Domaahene so no eti ne so ntaskoko e ma no strong warning no na efekeke esan se wonom gitum wo munim se without eye obri konfa no chi ne legacy na wojato wo no awuku gwa sabia buru sabia wisi wo mo enyina yie enti omunim se wo no woye wonom ani kosua wode wonsa kana waka wo mo nana enumbi ena na mienu nyina ye didi ho sanka sabia komni ho a na nka MC rapture no kra no sabia buru enka enkomobe na nka obedi timinu nyina ye didi ho enti ade ne yenye ne yie enti ye hypocrisy ade na sabe obi aka na Akomfuor agu ni kurom sa won de wonka omo ho asa won de omo som ye papa na Akomfuor de kom won de ombetimi aye sabi nkonya ayi niema won de ombetimi aye nkonya adua be won de ombetimi aye nkonya asa nipa yade won de ombetimi aye nkonya akyere bayifo na asante Akomfuor de yeso obiri Akomfuor be gisikadwanti enye nokre Akomfuor bia no obetimi akom ayensa nkyerene na enso na anoma Akomfuor the entire body of the Asante Regional Traditional Priests and Priestesses Association no moti wona mpanyimfo obi ama abonten so oba beka enti MC rapture meka asem wo yi a maye bonne eso mo be ye me eye hypocrisy ade na nananom yada ni ase edu kwatima ye ne sabe nkrofo sere wo ya no na enso ye tirimu de ehon tie eye hypocrisy. Mitiri sasa subane sa ne ye ne ye we no ye to twena nka akom ye superb ye to twena nka akom ye number 1 esanse me kwasa be sofo ho akọ consultation no obehu me nsamaka no obetwa akonkyena mame no obesode aye team pampa no mode ka me ko nananom anamo so a nka manya fa hodie ne preko nananum kura bebre nso ama ya tete se wonum nche na asofo num binum enso kura ba ebeje moa nenti sabia buru sabia wisi no kura no wo ho nso a
meme yenka tina na madama asopa enchara semuti the hypocrisy ne wa akom no ene yesemu mi enyim firi ho ni yemfa wodo yemfa kroye na yenyina yemfa ntena na yemfa nsom na ye bibi som ye tete som na ye beto ya wo biri konfa no che agya ho ama ya enne district kra ya tete obete ye friends Ensuta district obiri konfa no che Mamponten district obiri konfa no che Kwabre district obiri konfa no che chese ni dinu na da bibia so ntina na no adama moma ne nsombo mayen moma ne ho ehia yen moma yen hunu sampa the legacy no jato ho no ye kura de ehia ye dodo ti akoba so obi twiri ntonto watwena no na odi besi ho na chese wo retire ho na won ka no kure no etumfuturo gu nkrofo ani apeso ofa kwan bi so egu Asanteman Akomfuor ani mu ase a moma yen sori waka ya bra kwasi buroni kura sabia buru wasoma ayesa ya mafasi kadwa kofi no ya asanto a kokudrufo ana sorry oba basia ana sorry ye said that dia kwasi kokko ye na nye na hanama Akomfuor ma ne bi wo ma yesi wo nkasa ekobe nkuma wope ekonifa wope ya ho sabrabo se nananom de yansu ye betu ye ni o yansu ye de nie moma ye nsom ye ekoba sese bibibi tetwoma ewa akom ho a mesra me papa me nananom mpanimfo a mo wa Asanteman na mo sorry na ntempa mo abeyi ano amaye mede mo besia me kasa me toaso a wanhwe anasabia buru akotra so asopa nchare asemuti we ni mafutu sem yemfa odo yemfa kroye na afe yemfa emu oman no na bibia entimi enye kama na me MC Rapture udi matemu a menye wo bia me tuwei ma ya tentire huo ma ya pentoa o wiare me ho a wunya hwe ba no kora no de wo de seka to me mini mukura meka ahwe ye ne bema mesa no wadi ahia bref senefata makram